for my mincha na me sanso ema wakwa aba ha emergency Ghana TV enenso ya sanso aba behwemu ewa habiam na abusua enenso nkomo wo hono mu papa na nenkomo e wo hono no eya abrantie bi no de na asem aba beto na Krobea nim se okohia abaya bi ewo ne site na oni abaya ne keka ma ne amasisi ani nyinsen kokopie mu emanyame ya adom emosua abaya na sumdwe mu na enum hono be ma ne hwehwe ordinary to form ehwehwe peteta kremu ewura sunsun wiase mu a ohu se abofra na abaya na wo no anye ne ba ohu ne se na montuo bi abaya no etu ne bebi a wo wurewura no ohu ne se wakwakodi wo baabi no de aba behye no eno nti opese oyenhwehwe mu no ohu se so eya abofra no eya ono ankasa ne ba ana se wakwakodi wo baabi no de aba behye no ono na ebo ho ka no kame ho na nsem no pii eno mu de tudwa abaya ne maame e wo fidem ha sensu bia wo so de omo nkyere mu etu dwa nti yenkone nkonkotie na afie ba na wadwe nkyira wo no de ato comment section ho no ede ama message so be like video no share na afie so wa subscribe ede ama me yenkonkotie mra sisia owura akwaba ija ana Krobea ohote say yankopon adom good udi de say ya frem Kwame Achin wa mama kai lo ya achina obo wo te lo ya achina nkache wo de ne nya achina Dabi Achin Kwame Achin Kwame ufri he na ba ha ufri Santase pacha ote ho na ufri ho meti wo ba me mfiri ho ufri he mfiri Cape pacha oya mfantini pacha ba ote Santase pacha adwuma be na ayo Messi oye Messi ni pacha okay kwa Messi enawie yi asɛm a edi ufri Santase aba yanim ha no hyase kyire mu kyire yen na yentie Kwame ewie de masama ne se ekoye adwuma wa Diamond Hills na mkohu gabi ana megie ne number nti megie ne number no meduru fe na me frɛ no no se onye obi wo ho nti ontum nyema ntena okoye adwuma no Diamond Hilltop ho na akoye adwuma okay no se ontum nyema ntena nti firi wo de na me ko ndama nko ho bium te duru be month no na me san ko ho me ko ho na mihu no na michia nti michia na nkomom na ono baka se be ma na ono no ho no nyi na ejai oba no na e kasa asem ne kire so oni ni ho bium na me se so onu nyi ho bium de na ebetumi atena na ola o se a ebetumi atena ti ho ne de ye bo nkomo na da ko ba salami e wo fie wo Santase ho okay to ba salami no no te Hilltop ho e ba cha o mo afie no te e wo Hilltop okay nti eba ne sa no na ye start semene ne wo ho kakranka mo twempna ye twempna ti wono obeya atum se ne mense samba oba no esa one na tena disei nie satam na o ka kira o se ne mense si ama no na one na tena di be sei sa na no de man cheki o refi man cheki okay to aso ti o ka se ne mense samba no manti mibisa na okan no anka bibie biem te wo mu ana osaka se still embaye ena meye me mano skano koto accurate ni bi no o check ye nti o check ye na chese eye no kore onyim ena menene maame kasaye nti omukro ma antu nsa mfre me ana me fa me nkrofo na ye ko ho ti ye ko ho no yenya duru ana ne papa se asam no de akoma ohini bi nti chese ohini obaba nyame ya aduma Tuesday nti oba friend na aba ampa Tuesday ne sunya no friend me yekoye na yekotena ase ti omokasa ne wa busua e na ohini ne nso timbi e ne oba ne nso ne busua okay ti yekoye no na ohini kuta paper bi na ohini kasa sa paper ne de onfanye adwuma because nyama was na do so nti on yusu na hwan na this paper ne koi pacha oba ne papa okay nti o kasa obaje sko kasa obaje kramre fi ba omo ne kan ya me ne begina 3500 sika oba na busua ejew me pacha 3500 adentia
kwasi ebuo ana ye ne ho ade ana sesei omusi kwasi ebu sika to aso 3500 nti ye hyewomo 1 month say ye ko pesika na ba ti ye ko ye no na ye konya asika ne kase ti ye fro ohene no na ohene say ende ofre papa ne na webisa no say ye famra to ohene fle papa na o say papa ne say ye ntwen na akora no wie na ne de eti ase na etwan ti mimigusa me hwa akora no ne nyinsɛn mu wa na wo hwɛ no me hwɛ no a ko hospital bibia me ana me ye ɛna operation samebam ɔkɔ no me pa chan operation so de me ana me ye bibia ma no e ka bia me ana me boy me koyi ni fi hospital we ye bibia me ana me boy kan ye bibia ti obawi owuwie ya no saa tam kra na ne papa kra nkasa no ho ne papa nkasa no ho ana do wo ye na akwada ne papa nkasa no okay ti me ana me hwa akra na nkakra nkra da ma na odi operation wie ya to wie ya no 2 weeks osande akra ne ba afi na akra ne sa ba yare ya sa akoda hospital omo de oxygen si ne so eno so ho ka me ana me bo bi ye bibia ta fi de me nkrofo akɔhwa akora no bibia yenyina yeto kama afi de ma me ne se me mato akora no din na me bisa ne nyama me fa mato akora no din okeka ni nyina na me guso ametoto no nkakranka afi de menye adwuma ade nioma na oka enti a ototo ne nkakrakra yi eye ntoma ne akora no ho eniema satam na operation mu nti me gyebusin ntina me kɔ adwuma yo se me di bitwa bosiano bi na misa di bitu na misa di bihwa akora na so timi da na me guso ametoto no nkakranka timi tu kwa koye adwuma wo tapa ana omo frame say sisi ana omo pesa akora no kodan ya mi ase na me bisa ho ka na say yebetoto nneema na metoto nneema ni nyina na tam so omo kodan ya mi ase afi de mo ho na ma me no frame say akora no papa ne say odini tu obi hwan say maame no abaya yi maame say abaya ne papa say odi akora ne tu obi na me si da bi ono na na be ma no de ne tu obi pa chan nti me de asam da na me nti ase nti wana me frɛ kuma ase ebise mpemfo be yemienu bi na mo si da bi yenya ne sa yentumi mfo bi ba ntu obi sa nti me kan da maame no bufu ye ono me kun wo phone super na me de o si me didi na atam so me didi na atam na me kate se wa ma kwan se ni kun fa wo ba ne ntu obi nti nti eya sa no so ge no me frɛ no a de wo si na asa de opeso odi na maame no papa echi na me de me kama no tum na mba kuma se na omo kodan ya me asa ende minim ehwo de na mini wo se omo de no tu obi se omo amfa ntu no obi ende me ntime nkyere ti me ho sa na me frɛ maame no se sisi ano akra no me pese mbetu ni di na o se papa ne se me metwia sika na o ma me kwan ma me ntu akra ne din 35 million ebo na omo ball wo no se wa metua omo ma me kwan ma me ntu akra ne din na msu ene waka matena me ebo me honama beto akra ne din ti wasa na gen start say ntokon nkete ena o kache mo phone so ntumi ni mintina biem na me de to maame ne no maame ne so one ne bekasa nti wone de maame no one ne kasa ma bibia eye din afi de du be 2 months ma ho na gen afram say omba santase biem na me sense ada na so o peso okonu school nti omba santase biem na me say o peso okonu school a enden ka obetumi akọ na o se me ntwen no owie school a na me se da bi saa ne so da mi da mintimi se me tena saa atwen wa na owie school a ansa na ma baba fo na me se da bi mintimi ho no kwadae me gusu me maniska de bia me sani niska de bia me sani niska afi de on flame edurani mra na oba flame ya na okoyiska oba flame bia na okoyiska me frɛ no ye ko on peke me ko obi se na so ne nua ba ma na ekasa na me de tete wasa ge na woni na wo no me pa chan so no frɛ o mom dia eyiska no ope na momo be frɛ no wo gina phone so ye ko obi sa na o se me nua ba ma na ekasa
nti didi mana da no enumre na asam na ase call ne ye no doso ti da no enumre me frɛ no ni phone ekuta na nhyɛ da anya papa kyese ye test by obafra iso isu airport edema no ti me testing bi san se owahe no ase me testing bi san no so wo fie na me frɛ maame no ase Elena akra ne se wa frɛ me se okoyiska na me se da bi on frɛ me wa frɛ me anka meka na me testing no so wo fie meanwhile wo so wo ni fie ne maame nso aka kyerɛ wo so wo ni fie ne maame so wo ni fie nti me frɛ bi no maame ne se oso ba wedru ekyira ha na me so okay ti me twa kakra no me sa frɛ no wo ha na maame ni kodware nti ne nua ketewa no fa ne bi se wina na wo sister ba oso on ba you na o maame wo so kodware na me so okay sa ta na agbo be 8 mu ho enumre na me se me asɛm nde de me hum no korɛ se onyo bi na wo ho na oyɛ sa na yɛ me atwe me ho ti me frɛ ne sister panyin no so oni fie ono no kɔ baabi na me fa aka ɛwɔ santase o kɔ hilltop ho kɔ hilltop me kɔ he de ɛkɔ so ti me duru na security ne si o mbie mi ɛwɔ ne o ma to fence o ɛwɔ nti security ne so mbi na papa bi beto me na oni me na odi mi wura mu ti mi wura mu no na afi na waba akra ne dana na so ti mi wura mu na me ye ma adwe se ni phone no me fa ya na odane akra no ma na me so mi na nka wo fa ye dey me fa ka me pese me pese me hu se bibi sa na ekoso na esem atwem because is I won say asem masisi a me na ebobo me din ti me fa ye no na me hu o ye sa ma ni bi cheke ma fon wo ye bia ho be ma cheke ma fon wo ye bia ho wo ye bia na o ha se wo check na hu de ekoso enti wo ye mema sa ni bia nti for emema na omo cheke ma fon no baako ene wo manim kwame to aso nti wo be so mu nti o so mi mu no so holu me o se o ma menhwe o hwe fon ne so o ba so ka so o ma on cheke ne fon so aso o ma no cheke nti wo holu me matale no krate nti o holu me no na me de me pesa me hwe nti me hwe ye no obi attest no na me fa sa number no okay no se me fa no phone na me se phone me ana me toma wo nti me fa ma no se me nyine semma no na me se me mamba se me bagi phone na akọ ba me pese me hu bibi na se ma twe me ho ama twe me ho ten de me nunu mienu de oyem gidigidi me de me pese me hwe de wo so nti oyem gidi nti me bo lock na wasesa lock na me di phone ma no na wasesa lock no na me yi number no nti me yi number no ma mfle ti eye kasakasa de me no kakranka na maame ti hobi na maame de osoro na okoda nti na abo be 11 timi mba fie na maame ne sister ko shedem nti ko shedem na metwe prin nkyene bi sense ade nti na wo yesa me makwam de wo se Dabi me nhwe wo se me hwew na msa ade nti na wakofa be mfoforo o se o hia ne nkyeye oba na agi atum ogitum so wakofa be mfoforo o hia ne nkyeye one ne nya hweda na msa satam no awa ma edi sei na wedi be 5 months abosuminum wedi 5 months okay enti hono o kansa me yemi hye me te ba ne sa ne de me yema adwen se sisi ade ne do so no agi atum dia eno ano no ti me pe bebi wo ho na me daaye ahoma kina me ne maami na ne maami beegi mo wokro mi nti me ne baaye ti maami ndo so ne ba ne bakasa ana ma nti hu hwebiem nti ade akye ye no me duru hwe no na me flare boy no na me friend say number na o peke ye ba jo na wa test no ba message na wa test no nti na me so me flare no ti me flare no na boy no me bisa boy no say onimelen na o say ai na me say ya me na me na awo no na obi bi no ana boy ne de ho ne de wangya antum se ne bibi no ba de o kan ya ne say nimpanye nti me nhwe ne yi boy na o peke ne number friend no on na ka kire o say nipa nye nti ya me nhwe ne yi hwele yi no no bi sam say me ne tena ya hache na msu wa hache ka obi amene na awo de me ne tena ya hache ti boy no me ka me ye ya so ba ka bibi ba wanka we de o kan se nimpanye nti me nhwe ne yi feel won ma mfre boy ni biom afi de na number no kase ni nyam de na number o ka kire me say ontimi ne mentena na me wa ka kire me de say ontimi ne mentena nti me nhwa me ba
nti me do fe na me fe na me sense sisi a me hwa me ba no sika se na me fa ma akora no o se ono no de ontimi nka agye sane maame na me se ontimi nka sasai na da one ne maame awo me ne maame wo o se agye sane maame ana o ye ne se ne maame ka agye me se obeji 50 cities which means mountain here 15 million Dabia obeji 50 cities me man 40 cities kura wonje akora ketekete no to aka sa na me se ma mesela mo monte me so ne sika na so wo de ma me more month na 100 na me fa pampers sika nka ma nye 1001 ma me na se da onje obeji 1005 nti me no mo ka ese ele ne maame na atwa boode ama na atwa bo ama me gane de me friend bi se na akora no asam kora se one de sisi akora ne do nu ho hweka ne bibia wo na maame wo nti na papa no ko adwuma nti papa ne baaye no na papa ne baaye ne se sisi akora de maame no ye adwuma wogi na oye de adwuma minnim adwuma oye oye adwuma wogi na se mimi ntimi 1005 misimi ntimi a maame no so ne pay ne 1002 o de ka 1005 no mametwa no bosome chese bosome bia metwa 2007 ode wo wase no pay a oje ebe ka 1005 na maame ne si tua ma oba ne ho ono ne de ye 1002 amena ba be ye 2007 me pa chan se wo tua me pa chan wase be ma na e ka sei se bia inti papa no one me kasa straight na ka chele me se me ntimi dia ende me nka se me ba bia ni fie wo na se me ba bia ni fie e ka operation ka ma bonyina ende de wo ba ka chem se akurai wanya na hwe wa mble no ho mi ama bla no ho ba ka se me ntwe se me ntwe de ende me ngia na hwa de 2700 a month na yiri pay ka ho na se de bi asem we de menti ase nti wo mu na ma fra maame ne se maame no wa ha o me pa chan me manim ye ntwantro me pa chan na mitie o pa me mitie o papa minim se ye ntwantro to aso nti me fra maame na me se ma me pa chan na mo ntime so na me nhwa akorai maame ne se de papa na aka no ano no me fra ele na ele nsi ni bibia wo na maame ho na me se asem we de menti ase afi kura de ele me fra no mfa biem wa block mo WhatsApp a block mo call chese minti ni nka biem nam se na obi a me no wa wo no sisi an mo pass akra no mo mfa ne mame ana na me kra me nti ase ada ntimite wa ya mtumi dwuno akra na nya me ba na because obi a me no wa wo a me mpese me hwe me ba mo ahye de atwa bokase ama me se na matwe me ho ana nam se asem we de me nti ase ntime de ba da no na yehu de ayebe no enti sesei wo kwasi echen ya wuti hoi kwame die pa ne hiawo enti a wo de ele ene ne maame ne papa abaye nim ha me pa cho de hiam pa ne se me pesa me hwa akwala no ena sisi ade omo ye no mesomenti ase nti pesa me ye die ni na me hu se sa akora no oye me ba mpa se anya me ba na omo pesa me twe me ho a ne me hu dia meye senya oba ena omo pesa wo twon na wo hu dia na abeye ende e ka na me boy no no mo atwa ma de no mo de amami tubu papa ne ka kire wo se tua 1200 esan faka 1005 na maame no etwa ye de ma wo no na obusa nsa 1200 no eye for de o se eno ne ye maame ni pay maame ne ba hwa akora no ma se ele ndi akora na mane maame enti maame na wo hwa akwara no ni pay ye 1200 enti tua maame ne nso ka ansa no atua 1005 for bado sisi akwara no wo mfie se ana abosome se sisi akwara no mfa 6 months abosome nsia abosome nsia na ele no ade ono wo hia ne maame mom na ebehwe ne ba ele no ko school me pa chan gani ni ele ni me pa chan ase we die wo sa ana wanyini agudimpum ele we die kusewo sorry wo mfie sai 19 bra wanim wo mfie sai 19 boy hu wa ofa wo no na wo sai
18 and yes say 6 months na wonyema say nka ho me sha say me ni date na me was 17 na ye memu na me menya me 18 mu June na benya ni June nse June February March April May June na che saka 1 month pe no anya 18 na uhu na won start date oh okay mate bedase eno pe na na mbese bi no ese se wunsa satam na wo school ewo JSS nyese school ni bi SHS na ugina say level 1 wa na fe na yakọ level 1 foforo mo akọ form 1 aha enti na papa ne ka so wo ball ka no na won so akra ho wo SS no na won so ko fa na nyem no na ye ma wo kwa me nana wo hu no wan kan kire so wo SS wo ka kire bi na school ni akwara na won so wo fa na wan nyem no de na ne hawo satam na won so wo say na mo 28 unim protection ye unim ye nana me ka o say wa bo no ho ben nti na wo ka se meba so meba kan de why wo ka se o pesa wo bo ho ban a o se wo no abo ne ho ban na nka wo ye wadwen se nka ade de na e bo ho ban wo de so me na me pesa wo no mo bo no ho ban Dabi wo hu se wo ko SS no SS wo no asabesabi wo hu se akora ne SS ni akora no wo bo ho ban enti sa no fu ani nto no ne so enti ade na wo wa ma wo ho ban se bia obetumi ayusu CDB ana ebia na no na kwadwomo ka kire me se emema nso wo aduru a omutumi nom emagine wo no hu nsuo de faba na menim da kwadwomo ene ka sa asem we de kire me sa nioma ni nyina bi wo ho ade na wuntumi nya sa nioma ni nyina bi na wo de wani to no na ho bambo so ade ma mbo me ho ban wa mo ho ban ompe tofie hye ne hunuma ye bedi meboa ene onne say ye jo 27 million no ene onne edien na ema wadwene mu ye ontanta wa akwada ne ho se ebia enya oba eye den ne kofa asa adwene ne ba utrim mimi hu se mene akora no ho no no ni obi wo ho sa na mimi hu no no obo game obaha dienti na wu hu ne sa den ne ma wu hu ne sa emra bium ne ma me ko school mo no ni ho me frana na odidi matam se bebi o wo de na ofa efa me ho ban ntɛ ma me be hu se bibi satam no wan na enkrofo so na boy bi so from tem woni e woni ho pa chai satam ne de na nya hu se ono ankasa onyeme na ankasa we hu edi 3 months ansa wo be hu nta ana ma asam na esa enti tam no sa 3 months na anu hu ye no e fall within time na obi frɛ wo tre wo ne no ni nyina na ehyem bi ni nyina ehyem bi ena opie ya wo frɛ na obusa wo sɛ die enti na wo frɛ no ne ade ni nyina ehyem bi ni nyina ehyem na ma me ko check school mo kra no ni ho na ni nyina wo mbi ni nyina ehye sa 3 months na ehyem bi sa ta na me ne na tinti afina ya start okay well out of all enti kwame na no asem ni kekus ni abrante enfantini ababa wei oso ne nanyem but say ensensam a ebe kire no enti osusukura se akwada no ebia coat ebia akwada ne nyene ba enti 1 ohia die ne ye ewa akwada ne ho 2 yesi ye gini 15 million a month for akwada no yente so ayente so maame no a ono na ehwa akwada no nso no ye gi 1200 e de atua maame ne nso ka na sebe eya onana na wo hwe onana nso a ye bo charge to so ana maame ne wa hentime busa nsa asem no enti maame ne nso de 1200 for ni pay o kabo mu anache se ye gi no 2700 a month
ɛwɔ akwadaa ne ho sese yɛ ame no wo kasa kwa ame ya ma wo kwan amo ato ba ne din me pa cho Dabi ntu din no ye ma wo kwan ana wa na wo ntoi me ya ma me kwan se me metu din no ene na ko fa sansam wo nyina baaye no enti sese ya wo ntu din no ntu din ye ma wo kwan ansa na ye be ka kire wo se ska na ye charge wo bra akwadaa ne nyem no tua ana se ye ka kire wo se betua wie ansa na ye be ka kire wo se beto akwadaa ne din ye se me tua wie na mato ne din utua 35 million wie na mato ne din no ato ne din edo ka ho bi nti na ma onkoto ne din enka ho Dabi list ya ye de ma wo se fa beto akwadaa ne din ne ye de ene de bobo na mintie kasa me ntontoma dodo sei mienu ane akora no ne ntale ane akora ne bag ane sata me no oba no so ba kwada nyame asente oba no so ne niam ni nyina o de kan enti ototo oba ne de no ba wa ntoto akora ne de no no de na omo se omo kwada nyame ase aba omo ba nanka atudin no ena na ade ne ne okoda nyame ase no wanfa mu ho antudin ne wa asore dem ho preko na omo koye ba omo ka ase omo de ne to obi na ma mpini nti ge no so koka ma omo ene minim so omo de ne to no so omo amfa nto no minim na papa no wono awo ba me ama wo me ba na me wotumi dia me pesem de frɛ me ba dia ne kan no ma ne frɛ ne yere ma ne yere nso nya sa akokoduro ne frɛ wa wo ba no se ni kunu pese wo de akwara ne tu obi adan no na menti ase no na frɛ papa no wase be ma no ebusa ne se opanyini asɛm sei na wo yere afrɛ me aka kyerɛ me se wo se wo de me ba na tu obi na adan papa ubisa asa papa ne asɛm ba na obomdue ntimi na me mflɛ no ele papa abodua da abomdua franto abomdua abodua da obomdua de akora na na ohye on ne bani yem ne daase akora ya no peno de na to obi ntimi susu kura se no kura ntina operation kura ba mu no obodua na modane de na enumre ne ye flow hene no na ye ka kire no hene se o ama o ma adane eno no na wa ye ne den na wase be ma be bodua Tuesday na ye kwaka asam no yebeko hene nanim me ba cha yebeduru fie no no se ofrem se ne ba no egane e ba me nkan nti se ne ba na aboba ye 9 nti se ne ba na meji ne tena ehwo a na ofre nsuo no no de bodu na ode ne na daase akora ne yenwo no ode ne daase enti ye dane no na ugina hobi ana ye frɛ wo fon so e ma ugina hobi ansa ne ye dane ana ohene ne so ode na no keke ne ka kyerɛ ne sɛ de ne sister na ofrem so o ma adane nti me de so o mo dane ye no me o se o ma adane sa kwada ina maame ne frɛ wo ka kyerɛ wo sɛ papa ne pɛ so ode ne tu obi no enti sese wo ba ne ye frɛ ne sɛ me didi ne ma omo no omo se din no omo nti ase nti omo mfa no nto no omo mfa isa din ne ma no ɛda no a wɔn mo kɔda nyame ase no wo ma wɔn mu din omo frem se din omo nti ase de omo mfa nto akora wo ka ase nke frɛ ne sɛ na me de ne to ye be fa no kwaku achen me de ne to me papa nke be frɛ de kwaku achen ɛna omo ka kyerɛ wo sɛ omo ka kyerɛ se din omo nti ase din aye nti ase de ye fa nto obi achen no omo nti ase hwɛ sabe ye wa mamre ni amane na me sabe mesra meka o nya se me bu obi adim ti amomfa nkyeme ka bi a me ko free esrem na nka bi a ya me frɛ me asante na ye be frɛ me edin foforo na wawo na me bo me din se fato me ba na o ka kyerɛ me se udi we di na ada na wonso achen no wan kyerɛ wo mase me frɛ bisa yo mo se ahimfudin nti nipa na ankyerɛ ma ase tinama enti ya mfa kwaku achen no ama oba no Dabi se din no omo nte ase wo amfa brofudin anka ho
Marvin bro fidini de akra no ka se be friend me no kra na adwuna se be friend Marvin onyem na ne dwen ho nti nke be ye Marvin kwaku achen ena om se achen no om nte ase nti se ye friend kwaku Marvin ana nde me nim din om de friend Ellen se oba ni din de say ye friend kwaku bra wanim ye friend say kwaku de eno kwa na de friend ofi kwaku nko a wo ya we se o papa frɛ oyira na o ka kire o maame frɛ kwa me se ono peso de akora ne tu obi Dabi me papa ka se ye kotu din ya din bia na o mbetu din ti onya din bia o de beso so nti o de menua no menua na me di na chi no o de ne din no ka Marvin no like on strong share asubo krata no so o ananse no aso dem o keke nti o betu din na ne akwa aso dem o ne decide din no akotra share asubo krata no so enti nka o papa de akora na ekoto wunua odi wachi Odi din na etu no meba mama o beba mbi why Odi din no etu no ka me pese mi hu se ode wunua odi wachi din ena ma akora no de wudi na chi ena odi din e dura so de ma no ma boy no bi se oni din bia no ma wa betu na wuni ba betu din na ya kodane no na wo ya we se ye de akora akwa asore dem na ye kwa akotu din a edin a ye de ma akwada no instant onyame anim no ye bompa ye de se din no ehye nyame nsa ansa na ye de ato akwada no enti automatically ye hira se din ne so e de ma akwada na memfa ne se nhire e wodin mu de ye se din no e na benya effect wa akwala no so wunim sa ye dra so de mo ko ma mbodin bia mo ye ne sofu ma men ko kasa ye ne sofu no na me papa pese ye de minwan din na to so ba me ne ma me ne sofu ma men ko kasa wa chire nzo mo ka chire o mo chocho din se ma mo mfa din bia nso so ana ye kwa ni mo so mo bia mbodin bia sa na ye kwa yo mo ye o ma mbodin bia okay we de ye enidi animu asem ena mebusaye na sa asem we ya mompe lawyer bi ma me wo ho for sa education we emema bebre wo ho no mo a ye de sa de no di won but under no circumstance na so prevent be ma so man into ne badin under no circumstance ene sese obe prevent be ma say o man into ne badin sebe uni sa tumi no enti na wo de wode to wode sa de we mompe lawyer ema me for thorough education ewo ho na sika na wo sa time ye twama wo no de na prevent u besi sa abre yi a ema wuntu ya sa sika no because wa kofa akwala wo ss sa time sebe se wa hunu nyansa ama wo ho ban na wo de akwa akonyemo akwada no ma akwada na bodi ma wo nso ne mpanyimfo akwaji atum di a e kire se ye wa e die enti na sa sika no wuntu ai enti e ma wuntu din no de ama sa sika minchwa ne se owu wie ye no na nimo mayo din kakra ma enti me maji se mebobo me ho kakra nkra na me de sa sika no akwa akoma no enti se ai utua sa sika no ewia edi Marvin kwaku achen na ode beto akwala no me pa chan na de a wo se wo munyi ntumi be de na asa de ato asem na mebusa wo o be de na de ato eno ana me de beto no okay awura etiefo mfa ncheme akwada yeso oda so ye student see yeso ko vocational school bi meboa okay that states the reason why ya na nimu no me ye na yi kakra but o hwe na nimu a said that time akra chi shi anyo ono an ebo ni mfi a se ya akra no hu na abeka se bi owo be 15 years or 16 years na nimu no still da su lukun kwada nimu tinyo ono an ebeka se kura de waduru 19 years a me kura de nka nam nim se bi o 15 or 16 well asema akra chi yi kan unso unchire mu ne sai ka unso de na menti Pastor mi wie JHS no na fene ba be ko me ba be ko SHS ana last time bi omo ba site ba be ye adwuma ana ohun mi no ka se me family number man sa time na me pese me de man ana fera na no mu sini dan
waka sa me mfama no ana me de ma no nti saa time na edo anwumra o frefrem na me ka chen say ma ne frefrem za me mpesa ade no na me no obi wo ho no ana o say kra me nti asem no ana e from me blockade no now the different number sign frame na me ka chen say saa de me no ye no me mpe na o se me nyini from na o ha me biem ana me yini free blacklist no so na no gusu frefrem na o sinti me nti asem no na ka chen say onya abotre na o ha me onya abotre ntenu be di be wa mi ko se wa ma ene ndru wa month ana de na me no me ni jaye oni ni breaki ana onu so no tete mi wo se obetimi ahwe mi school nyina nte e ma meti ase ana last time na me da hostel ana o ka se me eya me bra me hwehwe me ana me ka chen se yo nti dide no me anko school ana me de call no site ana me friend ka chen se me woni fi on so mbra ana o buy ana menene wonu menene date be 2 months wonu na menene wonu na menya menses nti me ka chen se me menses na emba kasa mitio kasa se me menses no emba okay endi se boy yi ba adwuma na waba behia no ena o se fa number mami o se Dabi di omo ye na adwuma ne nso se fa ma no ena o se Dabi o be pa cha bi mini obi na tie o asim se one be ma foforo na etwempna ena boy odi ama no chese nipa na kanti o sori o frene tata no ena o block no na boy ne san ye no so di ebie me ha obio ena obie no enti akire idi ekowie ye ebio ne se ono ne boy na jai o ma break baaye no eno one boy yi kasa no si akra de break aba okay Ellen ena break baaye na ye day to aso ana meni Eric wo hono nti etoda me call no fie ono mitimi call no e ma ade achi nyina okay me etola mitimi call no kodam na me fie ono no hono ko school na ni nyina ai omo tini nchen nyina omo ya we se ame ba hono akwada wo school o ma me ne o papa de wakoto hostel utumi dwane free hostel ekoda o boy nchen wabra o ma me ne o papa tifie nimse wo hostel enti manfo etip Eric ifie nyina anim se o boy no to aso ena ye den e wo ma na me menses ejai se ba ana me ka share Eric se no ka share me se me ka share ni se me mpese manyim na ifise me ko school no ka se she insise manyim a no an se beja akra no wa hwe no mama nyim ngwase wan kan kire nse wo bo ho ban dada enti mane mo ne ho ban man kan kire na one o former boy ne te na wo bo ho ban na ade na Eric de na wo mo ho ban me na me ka share ni se me mpese manyim okay no se manyim a obe hwe me o mama nyim ngwase am see you nti wana me menses ejai se ba na me ka share se me menses ejai se ba na me so me menses na toda eya month dra e chance na aba na me so o de me ntwen kakra bia na me menses na ebe che nti di 1 month na me se so na me nya me menses na ma me ko to accurate na me de check en kwa Mr. Penyina check mami na me nyim na bra minim na no ache manyim be 3 months ba na minim ana me ka share no ntina me miem hihim se me wo ka share ma me ne papa ombebu mi nti ma me ka share ma me se hwe na wan kan chem papa sesia ba on Frederick na on kan share no ana ma me ko ka share papa ntina papa so boafu na me miem hihim ma me frifie ko Eric ono udwane ko Eric ono be 3 days 2 days so ana omo ka se me mbla fie na omo beba papa ono nti omo ba
last one na before no ntina me ya me hwefie me mpie jaisu na me esu de one me kasa me nsu usu enhikime na enye kora me mpesa nso why wo kire wo diem enti kire wo de a wonimu me mfa su makra why enti jaisu na to aso na ka kire wo so mbeba wo papa ho na wo ne wo papa ne wo maame nso aba abihia na ye den na papa ne me nkasa o ti se menyem no me kora anka meye one me ya ka ne nkasa nti omo bae na omo ne ohini bi wo ye hono ana omo ne omo ne Eric omo ko na omo ko kasai ana me bisa Eric no se papa me so mbeje no 3,500 and I'm say I didn't some imagine 3,500 na me menti ase na me imagine say bia omo to me na mana na se debe ntina mo jisa nsa me menti ase ntimi ma me sign call Eric no onu ana papa friend so no bo dua na ye nwumre be 8 to 9 mo onu ofre Eric no eno ofre nsuo no ade bo dua ehonu no na se me ma me ni ma me na se omo kasa ofun so ntokwan na se me tu chai na me anti me so aba ko papa nya ba ko frɛ me se me mbra fie na me ba fie obi anya me hwe ana me ba nti efro no eya de bia o ma miska etola no wa ma miska papa me so ma miska me de ko school sa ana do time se mewo me ko hospital antinenta me kwa ni nyina mo ma miska ba da ba ko pa na man kwa antinenta ni nyina da aka nyina me kwa o ma miska ntira asem me kwa no mo se se bia bebi amaduru no serious me so amintimi enchimwo so my nya kran sisi a ila se me free ana kran doctor sin ne kan sa akere okay ana omukoye operation na me we akran so me we no mo sini weight no emu fom so me den ko so MBU ni nyina o chia me hospital be se chia akran de ye ba fie no so na akran ne ho me no ntimi ehumi be tourism ana no so ade no koy na no so me Eric na eno emni bufu ye de ba osan ma miska ede ye akra ne ba fie ye ba fie so na o ma miska ba ase da ba ku no ma miska de ye nkwan se me nye nkwan na me efro no me wo ye wa monto oto nika ba nika miensa mbola mienu de amba so yi de rentuma pam ana top back na e down nika ene top ene be kan sa nika mienu ena no na me hye nti duru minya 30 days na me ko we me de me ko hospital for me amenye mani bi me odada no ena me de ko menyim ni nyina me mentala me wo ana me de ko hospital enti boy die untumi nka se time a wonyem ye kosisi ebeye operation ye de koto MBU ma akwada ne ba afie no untumi humi ni nyina untumi nka se wa anye na sede oye ni nyina okay enti sesei ede na abentia ma wo frɛ boy ka kire nse untumi ne ntena bio adai me de me ka chen se me pese me ko su me pese me san ko fanyi nsem bia san ba bi pese me ko su no na me wie na me focus on practicals na ya na ye no ana aso on siase no anti so betimi a chen na aso no no awo ka kire nse nko no ntwen na ko school wie ana aso ntimi se me kan de ntimi na bisam sare o se sade a me so me si me ko me so awie da ntimi ne sade me wo mpna na me so satan so na me ni obia eni hono na me minya ba ko estimate o ye adwuma o keyetia Dubai hono ono de bia on na frɛ me ni ndi nkomo bia ono so kan nsɛm kyerɛ me
nti ono friend bia na me yekọ dwunsem ni nipa foforo na yekọ okay na no obeti atem otimi didi matem na am se oh nti ese me nya me fa anwude kakra nti se kofo next time na me fa nya ko obi ma na ase de enu kakra bia na ni boafu on the top phone ne ma Pasha onu de na no use na top phone no de no ma say dia wanya mpena foforo Pasha wakofa boy foforo ana me ka chen say mint minute na bi even po me no nyina o frame ya se akra ne nya ne ba o kwa ko edi ni test me nyinu nyina ne bra ba ko ono so te santa so mo friend na Christmas ono so ka chen say ai mi on hwe hu ye o na akra ne nya o me ba ono no ba on hwe hu ye na me se me ntia se de ntama Erika chen ebo man sama men kan hye maame ene papa na msi onti man kan hye ma opim se sanse me nyina bai anse na me ka hye maame Eric didi amount say Marvin kwaku achen bra na mo kwa asore no odi sa din ne mawo me friend bisa no na so odi achen no be me wu ye one ni sisters ana maame mienu bi to mo no ana omo bae na maame no maame ntuma baako ana obe no okase ode Marvin Achin ena de be man ana me ka se ye ka se you nti ni anya 30 days 3 months ana maame bisa ne se obisa me se nti yenye ne nkoda nyame ase akranya 3 months ko 4 months me nkoda nyame ase ana se maame nya abotre ne peska ne da kwa ko tuto nyama ne akoto din na misanze say e say to din wi ansa na yakoda nyame ase na mo say ai ba e betimi akoda nyame ase ansa na betu din na mbeka kire Eric meka kire no say onu esi anu niska o de ba betu din nti menya abotre o tukwan akwa be akwa koye adwuma o ba o me tu din na meka kire ni say size kana papa mo so mo ngino say nu nti na nti betu din na o mpemu half na ombran betu din no ni ntimi nkoda yame ase nyesa akra no wo ko 4 months and 5 months ode buy ba so amfa na mo koda nyame ase no na mo koda nyame to niema oto lazy ma me pamie eto mpaba na oto akra ni atari any bag ma me de ko asori enti se na unim se wabo Marvin Achin ne dadade a ade na ne mo kwa asori na ye pedin no wa mo no ama osofo na enhira so pre sasa tire ne koda yemi asin wo ka kire mo ama mo kire she people akrani din so Marvin Achin na mo kire she nti wo ka kire number pa no onti ase o so mpinti ama na hu se ko kire sa din no ahye ono nti ka kire so for maame se ni se na papa ye ba enya ne kwan so no nti se ye hu de enye ana so for maame no eka say obeka je mpenfo nso mo kwani mo mbodi mbia but say Eric Bɛba betudin but onso nkasa yim now papa eye iga say ode wu nua bema wudi na chidin ena ebeto ne so but meanwhile adena na bema na ade Marvin Achin na ba na no de na ompese ode no beto na ne buafu ho enu ntima amokoka kire asore mpanyimfo ma omoka say ne amiye modin bia edi ntia no say Eric Mbamechia sa sika ana onu so on san betudin nanke o se me wuye kra o san ne omo a asem ne baaye no omo ba be kan asem no me wuye obi anse onum so mba be chia me omo ba be hwe me na o so do omo ba na mbe ka asem chen se bia emunye nti emunye ska mba ba be chia ka no no ma me ka hwe tama wo ne Alvin Kwame etie no na osan wo another guys a oni omu date na wo ye multiple date me pa che Dabi no nkwan na me ne no ho no oni o guy ni breaki e di say ansa na wo be fa krachi me ne me guy ni e breaki no na e ko 1 month e na be fa ma Eric e na be fa Eric na e ko 1 month e na be fa Eric na sesi a wo nyina so ne say enkakrachi ntwen na ko school na won pesa wo befa nyinse bio ba sese won so wasan akofa bema foforo na ade ono no onye bema ni bia te ono
eya ofre me a pese week bia me ba no ho no dru Sunday bia me ba no ho na me so Saturdays me go school me kwa practicals ewo bibia me go school me bia me pese me hu ne se sei we ye jai be ma fa be ma ono na wo se nko no ntwen ya kosi se wo be wie school no o se no de me ntumi e na o se ne magao me pese me fefuru ba sei uja no wie no wasa akofa be ma foforo na je se krachi na nye pe bi na na ope no ono me ni ndi nkoma ofun so ba no me nko ni fie da fisa me we nyina me nko ni fie da nti phone so na me ne kasa ade wonyi nyina na one ne kasa Dabi Eric ba me honu ono agi me phone bia oyi numbers so na wa frɛ sa kasa gu bibi nim oba da me kono bia agi me phone na wa hwehwɛ so na wayi numbers na wa sen afrɛ o ya we se boy bi aka kyerɛ Eric say on hwɛ ne hu ye wo ho enu de na menya we ba ono na me ka kyerɛ na me se na hwan no na me san se nipa krobo ni din wan kan hwe o se da na oba ofie sa na dwo na ebe ya akasa no sa da no yi sa number ni free o phone so sa da no yi ohu number text message was so ana oji number na me ka se obeje phone na ye dey tester enu na phone wo Eric na me minim Eric na ye test ben mpani bisane se wedru fie na che so ko be ma bi ho sana de o friend no ho no ko yi me ko tagiane IPT enti han na ka che so wedru fie asa that time no enu nipa no ko jami ama e ko tagiane me nwanum nyina ya we se je onu ko ba na ma didi awia abaya owura yi say circumstances are surround sa de we nyina no pese okoye DNA usum sen me pastor me say so onkoye DNA okay arofo akwara na ono na one krachi ewo ye no ono na yeti na no asem no e say wo so ono nso fo aso say krachi no enkoye DNA enti DNA ne de be beba so ene blueprint adwumayefo me chiachi amo enche ye be san to amo na ena wiya yi me wo Eric wo manim Ellen wo manim Ellen maame wa ha Eric nso maame ne wo fa enso wa ha Ellen maame wo ho te sei ame adumo odin de sei mawura me de ye cha wabo ye cha yi de ena wiya yi minua baba akọ onso ye aduane wo manhia inside ye frɛ wo de ne ye akosi acha dodo na ani nsi ye frɛ wo obo ena wie me mo ha a very good afternoon to you obo krachi unim no me ba cho unim ne kwa be so ya me ne so na me ba le wo ye one oba na wo okay wa frɛ krachi atwabo 15 million e de ama krachi ama okunu nso de atato se wo oba na iko school wo hwa akwara de nti won so bosumi bia ese krachi utu a ka 12 million bibi sa akoso ana oba ya be me na me pacho se me na me kan sa asem na enka ha me se me na nani me nko an ye wo me ba ko pe enti me ma se me ka kire me ba se okunu twia 1000 anaseska emami abla behwe me nana asam no de ko ye ni ba man woni akwalago owo ye no me hwe ani mu se papa ani maame ebeba fi se mu na mo gi nyinsen no e de bae ebeto ye ni akwalago ye man hu so bi esi ho abehwe no maame ba ko na mo ma akwala ne nye no mo ma ne nye no maame baako ena ge baako ena nkola nketo ena mobile ebehwe me kura maame no ye hwan wo se omu fiefo minim se na busuani o se o minim eti omu ba me kura mani je sa akola wo na obi abesa nti papa na me pese papa ne ba ebehwe akola se bia o maame
akula yi wo ye na fe na yetima yede abehwe na pese papa ben na eba me papa yi mia Eric wo fa no eba so na di asem nanim di eyede wo mo bae obi ansi ho sa obi ama eti obi ama no ana me ye madwen se ne sa na tie dia na se boy no woni abusu ana bra wanim kakra eti nyame anim no kula nim ni nyame anim no kula boy no busa no bibia mu mita na chi bibia mu asem ba ye nyina mita boy na chi mi kunu kura mita na chi fise mi kunu no oya ni buafu bibia obeka bia na bufu wom enti boy no mita me se obi ba de ye nyedai ye nya na yakayaka de ti atem ni die ma jibu wo boy no ho pa eti we na akura no wo ya yekoda nyame ase me de no kura de esa meka de boy na ye de esa meka boy na akura no wo ye onyinse nyina me de boy na akura na chi de ne ko hospital wonyinse nyina mia de ne ko hospital akopon so de wo ye e ka bia ba ye nyina boy ene boy me pepa mo ne mu fede me ntwa toro so nto boy ne so na dia ba ne se akura wo ma behwe no mo di semina omo ena pampers mo de bai ye ni je efri ho ko bia ni ho abibia si ho biem boy na ama ho bio wo badi oba na nyu ono na ni akura na wo badi oba bibia si ho se bia me di wei anantare anabibisa ye dai eba ma fa hwe ama eti me kunu pija ni musu wo kan bia me se papa yedin ne bia ebeba ama akura bu sansa ma edin tuwa ne fa de ne de na mra na msu wo beti me de ntoma atare enko akura ne ntare ne ba ne de aba ma hwe ni mu a ama no na kukuru sa asole ne ayi de no e de ba ye no me hwe ni mu a ama eti bana ama no ana me kunu bu sam se ya ama no ye be ye ne den na mso na se akwada nyame ase a ye ntimi modin bia nti ye ya na ye ba fia na wode wono abeda nyame wode akola ndin ba ne ye de ayede akwa akwa krata so na mi kun se de oye no onti ase nti wode wono ne ba me ba ba ma ba ko edin ebe soso ne abo wa sole dem abra ye ntwere no we na mso wono de me kura na ye fisi ye wo me be pem sa amle no minim me hu bi sa da eti mo o me ye nyai sa din na ye de ye de ekoto no na me fly ye sofu maame e fly sofu na me se ade a ekoso no me kra anya de empe ti sa din no ye mfanto ye mfa din bi ama no edin na ode ba ye no ye busa ne se ase kire eni sei on kire ya se ade bia wo hu ase kire se be ya benpodin bi wo ho na wo bo a wo hu se bia din wei ye bo ni sei wo ye ohine ye body sei na okobo ni din wie na bia wo hini bi gyina nchen a esi nipa so masi wa ye sei nti kire ya se ye twen ya mfa din ase kire na anya den ama eti din na ye di ye ekoye no me kura da me di Marvin no ene koye se o monfa Marvin no nye den enye ena o muka se Marvin die eblofu din enya twi din eti o monye den enfa nye wonim se ye wa abusua din minim sa me mabusua din ya Asante minim sa enti efra me Krobea Nana Yaw Asante minim sa wote Asante ase are na menti Asante ase e kire se tie edin na ono no de baaye no papa edin na wo de ye die ni me ya Asante ni wo ya so na ni ba echa ase e kire se acha ase e kire ohenma edin eyo ohima edin ma ni din eyo ohima edin eno ono nso se achen no ana achen achene no tie meba o se achene no enso ye ohini din sa wo ni acha ye ohima edin wo hini din wo bema wo bo achene na o mu busa ntafia no maka kire akwa ne se mi bisa ye mama mi no mo so ohini ahimfu din na stra na omu penchiremu na maame so obi de ne bedi aba tobo wo di nchiremu na ye dey tie edin die mimi din edin a ye de butu me no ye nim se mimi tu me de ye cha enso mi fie ye ohima edin ti ye fa mfle me e cha no ye de e kan say me kla din na fle me ya
yɛn frame cha wo frame cha wo bɔ me din wie saa wa hima bi kura ho no bɛka sɛ adenti de me pese mu hu sɛ wo pedin ni nkyire mu ayɛ dɛn me pedin ni nkyire mu ahunu sɛ wɔyɛ hene anaasɛ wɔnyɛ hene oba na nka nkyerɛ sɛ krachi ya ka sɛ wanka obisa krachi no krachi no sɛ me frame wɔn wɔn frame ɛna me so ba frame bi ɔsɛ me wɔ adwuma mu siwa huna asɛm no de akɔyɛ wɔsɛ me wɔ adwuma mu na wo wɔ adwuma mu wo bɛda ne makasa ma na yɛ enti nkyerɛmu na ama ni nti na ama wanfa saa din na ama sɔrefo apoten na me ka ama na besi asɛm so no edin tuo wan to di wo ba fie ba to din ne yɛ din na to akora na dia anka yɛ sample ɔse me anka din ne sɛ de tie bia anka ma yɛ dai ɔse wo kunu gye de 35 million ɛno na ahoboa ne nso yɛ nti wo kunu sɛ wɔma ne kwan ma ne nto akora de din ɔnkyerɛ sɛ watua saa 35 million no abɛɛma ibusa ne sɛ meka kyerɛ ne sɛ 35 million no obɛtumi ayɛ ne nkakra atwia wonya yɛ anyɛ fɔ so sɛ kyinkyina ayɛ dɛn bɛtwia kakra bia wɔ nsa bɛ soso bia ebia dadi anaasɛ mama kakra me nsa so nsunie me sire mo nso we mu mame na mesa de foforo ayɛ dɛn abɛka me kae point we mua ontua 35 ni wie ya ɛyɛ no korɛ sɛ mo se mo ma ne ntu din no ya nka nkyerɛ ne sɛ wontwia nwie ma ne nto wɔno ana ameto obia nse ne sɛ wontwia 35 million na onto din ɛno ɛyɛmra ɛnyɛmra ɛsɛ woto din ni wie ansa na sika no watwia krachi wonya ahoboa sɛ wo kwa akotua anaasɛ wɔmo ne se yɛma wo nto wɔ abra wo ntua 35 million maame na no me nyankopɔn te ase ɔhwɛ yɛ me ntwa nto ɔhwɛ maame na no ɔka kyerɛ me sɛ papa ne se sika no na wo de wo so wo bɛdura yire wo ho na tro ba na mi yire wo ho ori akasa mi tie ma ne nyabotre yɛn kasa saa asa na yɛ onana o ɛnyɛ wo ba ɛyɛ onana enti nya ho abotre asɛm ba sɛ krachi we obi an support krachi we sɛ akwada akɔ ni suku na sɛ be sɛ enkwase asɛm ne nsamfo a boys ni bi nam krom ha wɔ no mu die mi support krachi we miano me ba mi support krachi we nka nkyerɛ sɛ obi ba kɔ ni school na kɔfa akwada no nyem no wabra sɛ na ne papa no wɔno wɔ yɛ tibɔ nkɔ so sɛ wɔde ne ba kɔ to school na wo na wo kɔ akɔfa akɔwe akwada na akɔnyem no ɛno kora yɛ nsamfo a the highest ayi ba no nso nkyerɛ sɛ mo be sisi krachi nneɔma bi ɛwɔ akwada ne ho kwan de enti na besi na te sɛ de maame yi ka no ɔse ɔno nka nkyerɛ wo da sɛ wontua sika na mantu din ade enti na wo ka ne saa na mo watapa na ɔflɛ me sɛ papa ne se sika no ɔgye ansama to din no nti wɔn na meka sɛ edin to no kora no ana metu kwan a mebɛpɛ sika no ma ba abɛto no nti na enimbre na ɔno no frɛ me sɛ sɛmepa mempa 1000 bi ɛfa nhyɛ envelope na mefa amra sɛ mede betu din no na mefa no bɛto aseɛ na mese me wɔ akɔntwam nti woda me ba na de no ampɛ 1000 na ankɔ ankɔto aseɛ na mefi tapa baayɛ no na saa nsɛm no nyinaa ɛsa ɛpɛgya sɛ ɔbɛgye sei ɔbɛyɛ sei okay afei mi nua ba mamra wo so 12 million ho asɛm bi apɛgya ɛna 15 million bi nso ho asɛm apɛgya ɛno ho nkyerɛmu te sɛ ne nyinaa yɛ sɛ wa na akɔfa bae ɛnyɛ me na mkɔfa bae bɛɛmɛ na me kura me ne tie ɔyɛ no ɔse ya te sɛ adwuma yɛ wagyae na me sɛ nyɛ me na magyae menyɛ adwuma no akola no nti magyae ti fie ɛna wɔde abufo no ɔyɛ no ɔse boy yi na sɛ wo bu yɛ kwase sika me so wo matwia no wantwia afei so wo sɛ da bia ba ma akra ne 30 cities me sɛ menye fa 50 cedi bla 50 cedi so a wonyɛ dɛ omfa ma enti sa na tie dia ɛne wo mwa no ne ba no 50 cedi 1000 no a ɔde aba 1005 na ɔde aba afei so me pa me ka kyerɛ ne sɛ ɔmfa wo de ne nyɛ dɛ enka na me sɛ papa ɛno de twabɔ me kan kyerɛ sɛ on kan kyerɛ sɛ on fa me de anya dai emra ti sɛ papa ne kan ne saa kyerɛ ne dia me dinim nti wonya awɛ sɛ wokuna frɛ krachi aka kyerɛ sɛ wo hwɛ akola ne nti menya awɛ papa menya awɛ ote dia maame ne maame kan no frɛ dia papa ne kan ne sɛ papa ne me ntwi fom fra ne da na me ne ma me frɛ wo maame sɛ ma me pa kyɔ me ba ne me pa sɛ me hwɛ no nti wo de mo ma me kwana mo nte so na mo nhwɛ no ɔse da bi dia ma kan na maka 40 series kra menje 30 ne kra menje
ana okacham say eno ya wone hwan nkomo me pa cha me ne maame no me pa cha maame nkasa me ne maame no ehona no say papa no kura wa ha ntende maame fo phone ma no na papa ne giye papa na asame ne say e wo hwan phone so e wo maame ne phone so papa ne say ai mia eja ofre me din bia na say mia na me kan ye na sisi akra de oba no gi wo eho bon to ntimi fa akra no enkwatena wo ntimi si won giye adwuma no mbetine fi nti eho so ogi 1002 nti for 1002 ne ka 1005 no ho na busum betwia se wunum se wuntimi ntwia de a ene nkasa wo ba wa ha min twantro mama na ugina ho na ate se da de kasa asem ene o kan tu o kan na mka se mo nkasa enti na che se na ugina ho ntuti me ne phone we me ne phone me ne we ne kasa wie enti me ne kasa na papa ne se fa phone ma me na me se me fa phone ma mo se se ene agi phone na ne boy ne nkasa kra chere so opeso okoye DNA onkoye okay adofo akwala ne nso emaame na we ne nti one establish yampa se papa ne say or gi 15 million a month ene de amane nana no two yampa say papa na ka kire krachi say na maame ni gina ho but deny first one second one there or say anu gina ho two no kure say omo gi 12 million a month e de atua nana nso ka ewo akwada ne ho good enti asem no ni nyina nie ena me de to nanim o say ai krachi no so obeye DNA onko no onko ye ofwa so okay DNA die emra no ema ho kwan empo wa wadiem se wone oyerete na mawo na ususu se obeya oyira woni a wo hwani wodanso ewo wo mam wo sa kwanya no se ye wa wo ba wo fa wa de koye wa de DNA eno wo ye oba na ukunu koye sa DNA na emabu mfu ena ye wo emotional bibi eno so wo ho na anu dofsu ho ena kofi kote ya oba be kan aye say ye sisa akwada no sebe me a me ye papa no me hwe akwada na mitirimu ntreme me wo eho kwan se me kokoye DNA ewa akwada ntime de da bia mitufo sa wo ye bema na akwada ni swa na ususu se enye oba ententem koye DNA ententem Eli wamkasa abrofo ni say Eli is the best say Eli are the best no ententem Eli are the best koye na anu ye nyina ha ye nti o mai mu na former football player dante na sam no mekai bia na mti pa me enkura no do say sabra no mu nyini wie entintentem Eli is the best sa Eli no gina no so na gina ne best ne so fa koye enti maame ne so no nsu ni hawo enti DNA ne de ye beye na ye wia ho nsem ensu besu abusen yakwa kwahye video no aba na etie abrantie no asem ne oba abaya no ene maame nso no asem no na hye se yensem pi ensem na akoso e wo sanyi nsem ne awo yi mu ensem pi na akoso na se ne abrantie ne de tudwa no opese yenye hwehwemu abofra ne ho na ohu stay so eye ne bump ne ampa na se enye ne ba abofra ne so ayede waje atum ne maame so aje atum se yenkoye hwehwemu se ne abrantie no e kan ntabusia update bi atofom e de fast story we ho a me de beba be down na so ahuni asem na kwa wie message so be like video na fe wa share na wa subscribe e de ama me na do comment so ato comment section hono ma aha aye emergency Ghana TV midin na na akosua ade parasa na ye besan so e de ehyemu e wa ha bi makrawa na madawase